Abusuafoɔ berɛ aso sɛ yɛde nkɔmɔtwetwe brɛ mo na anɔpa yi yɛtia yɛyie yɛn nsa aka animuonyamfoɔ mmienu Honourable George Kuntu Blankson yɛbɔ ne mmara ne sɛ Ras Kunt ɛna Honourable Maxwell Kofi Dwuma Edewu abusuafoɔ yɛn nuanom mpanimfoɔ na ahyia yɛde nkɔmɔtwetwe brɛ mo mpanimfoɔ yɛ mo akɔ abɔ Nyame no adom awosɔ ɛ adom no nti yɛhyia ade pa na ade kye na wɔdze wo ka ate ase Oh yes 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 yes. Na ehu dɛ divine selection aka wo a, ɔdɛ da Nyame ase. Biribi enyi hɔ ohia sen divine selection. Sɛ nkwa na ehia. Yeah, because wɔ nkwa wɔ adze. Yes. Mm, obi antumi ngye mfi nsam. Okay. Ti sɛ Nyame nkutoo. Yes. Amen. Aha. well, abusuafo 1441 wobɛtumi de ɛno abɔ kafra adɛn ɛne yɛwɔ so bolo wɔ hɔ yi ginger wɔ mu nti mɛ ɔda no ayɛ berɛ bi na tu ase nkatenkwa so ɔwɛ no wetwa oka nti ɔno abo ebi na ɛwɔ anim no yɛde suwisa ne ayi kɛkɛduro na pɛprɛ ntu ase esisi a nti yɛ ɔho aduro ɔno abo kuntu blankson Ebola yi, yɛaka ho asɛm aa, na ɛnora na Ministry of Health afei de wɔn akyerɛ sɛ deɛ Ghana nso so yɛ preparedness, nneɛma a ɛwɔ sɛ yɛyɛ. Nti sɛ wɔn so wɔn aput in place, nneɛma a wɔn aka no bi wɔn sɛ isolation centers ne ade. Wɔn bɛ mount surveillance. World Health Organization wɔn se wɔn raise $100 million a yɛde bɛko Ebola. Countries binom asate a wɔn yɛ yɛn nhyehyɛeɛ bi. Ebinom nso sɛ asɛ yɛtu nkurɔfoɔ akoma dodo. Na sɛdeɛ yɛsi ka Ebola asɛm yi deɛ asɛ gyama abaa ni na yɛnsusu ntu amanfoɔ akoma. Sɛdeɛ yɛbɛsi abalanse adeɛ no sɛ yɛnka no sɛn na asusu atu nkurɔfoɔ akoma, yɛnka no sɛn na ama amanfoɔ so ani ada wɔn ho so. Yɛsɛ yɛse nkyea no koraa no me yɛnkyea yɛn nsam biom. Yɛsɛ yɛmfa yɛ elbow na yɛnkyea nkyea sɛ Ebola salute yɛnyɛ. Now so far ɛhɔ na yɛadu but the question a mepɛ sɛ mbisa ne sɛ yɛayɛ ready sɛ ɛba a yɛayɛ ready? Ɛdi kan ma memfa kwan yi so na menkyia atiefo a wɔretie yɛn anapa yi. Sɛ Nyame ama yɛn kwan ma yɛn mu so sɛ yɛbɛtena afidie so na yɛne wɔn di nkitaho. Na mefa saa kwan yi so so kyia abusuafo a wɔwɔ apam a ndɛ wɔyɛ Onua Ekow Yamfo, ɔyɛ Central Regional NDC Secretary n'eyi anapa yi. Mema hɔn nyina hyɛ den na mifii dɛ Nyame na ɔde ma, ɔno so na ogye. Mewie no dɛm a, eh, me nua, setsie ma nhyehyɛɛ a ɔyɛ Onua Kwaku Agyeman Manu Mensah, ɔyɛ ɔsoafo a ɔhwɛ apɔwmudzen do, dawurbɔ a ɔbɔe a, na ehwɛ ahoboa bi so a efa beebi a ehu dɛ mfa no dɛ airport na ndzɛmba no, ehu dɛ ɔman no wɔayɛ krado dɛ kwan biara mu no wɔmma ma dɛm atoyerɛnkyɛm no ɔmmfa man no nnomum. But ade kor so ayɛ a ayɛ a me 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 amanfo like wɔka dɛ amanfo binom se wɔfrɛ no dɛn wɔnhwɛ dawurbɔ no a wɔrobɔ no otu nyimpa akoma. Ame munnhu no dɛ orutu nyimpa akoma osiandɛ eh, abɔso ba na ɔma gya pae. Na sɛ robɔ adze ho dawur a, na ehwɛ adze no ne haw a okuta no na ekasa fa ho. Adze bi a ɔnnyɛ hu no, ne kasa kyerɛ no ɔnnyɛ kɛse. Asasa. Because ehwɛ amanaman a etwa hɛn ho ehyia, more especially kurow tse dɛ Liberia, ahu dɛ wɔrɛ ne pɛmpin esi hɔ papapapapapa. Ofi kurow bi do na ɔbae. Ntsi sɛ dɛm adze no rokɔ do a, ɔwɔ dɛ wo so ɔman ma wo dawurbɔ no no mu ɔyɛ dzen na ekyerɛkyerɛ yarba no no su na no farbae a ɔdze ba a hu a ɔyɛ hu a sɛ ɔto nyimpa a na sɛ wɔannhwɛ no yie ara a na rotoa nananom hɔn nsa do because dɛm Ebola no wɔse onni ano edur n'ano edur nnyi hɔ ɔka wo ara a na rokɔ no ho koraa yɛ hu sen AIDS. Record no kyerɛ sɛ nnipa a anya no about 90% na wɔawu. Wɔawu kɔ. Ahu. Nti adze a ɔtse dɛm a ɔyɛ hu no, no ho nsɛmka no so ɔyɛ hu. Atse ase? But me adze kor na minyim dɛ hɛn nyina no yɛmfa gyedzi no yɛmfa ntaa ekyir dɛ. Ma ɔtse biara no, kwan a yɛfa do a yɛboa asɔrman, nnyɛ aban no nkotsee na ɔbɛyɛ nhyehyɛɛ a ɛbɔboa. Woara so, ɔwɔ dɛ wo beebi a ewɔ biara no, eboaboa woho anaa esiesie woho dɛ ndzɛmba a ɛdze fi bɛba. Osiandɛ dɛm ndzɛmba nyina no bɛba a, ɛyɛ fi. Fi, because any germ biara ba a, ɔmmbɛtsena beebi a hɔ tsew. Atse ase? Any bacteria biara a ɔreba dɛ mbowa biara a odzi ewu biara ɔreba a, ɔmmbɛtsena beebi a hɔ tsew. Ɔbɛtsena beebi a hɔ yɛ efi adokor. Ntsi sɛ fi do kor hɔ na ɔbɛtsena hɔ a, na efi hɔ so bɛyɛ dɛn? Ɔbɛbaabaa no mu. Na sɛ ihu no dɛm na woara so eyɛ wansewanse wɔ beebi a etse biara a, ɔno ɔba no dɛm a, sɛbe ɔrɛ apem bɛtɔ bankum, apem do bɛtɔ nyimfa, hɔn nyina erubehu but bi rennka wo da. Ntsi mifii dɛ sɛ yɛyɛ no dɛm na yɛammfa hu dɛ obi robɔ dawur ntsi mesuro. Dabi! Ebɛnadze na esuro? Sɛ wɔresiesie ho esie a, ebɛnadze na isuro bio? Ntsi mifii dɛ ɔman no m'enyi ndzɛmba kakra a mehu dɛ wɔdze egu kwan mu, mehu dɛ ɔman no wɔayɛ dɛn, woegyina brane anaa woesi nan pi dɛ sɛ wɔammfɛr na ɔdze ne tsir bowura ɔman yi mu a, wɔnye no bedzi papaapa. Because ehwɛ mpo a wɔdze sogyafo a nkyɛ wɔdze wɔkɔ Liberia, wɔasanka hɔn. Wei kyerɛ dɛ ɔman no n'enyi som ne dɔm a wɔwɔ ɔman no. Nka sogyani de bɛka dɛ ɔno sɛ wa wa de wo ho abɔ afɔre dɛ owu owu nkwa nkwa. But wɔrɛ ɔman wɔ hɔ na pusubansim nti ɔwɔ dɛ wɔhwɛ dɛ wɔakora wɔn kwan a wɔkɔ a wɔnkɔ nkɔfa bi. Osiandɛ sɛ wɔkɔ koraa na bi bɛka bi koraa a, wowu a, ebi bɛka. Na ɔbɛba no so ɔdze bi ba a, ɔde bɛba ɔman no mu. Nti wɔde wɔasɛnka hɔn a wogu do a wɔreyɛ mpɛnsɛmpɛnsɛmu, hɔn a wɔbae no nso wɔde wɔn kɔgu beebi a wɔn nso wɔyɛ mpɛnsɛmpɛnsɛmu a sɛ wohu bi wɔ mu a ntɛm no ara wɔde nneɛma nkakra a ɛwɔ no wɔde bɛsɔw ano ma ankɔyɛ atoyɛnkyɛm kɛse a ɛdze onyede bɛba ɔman yi mu. Honorable Kofi Ghana on high alert to ward off Ebola virus. Ebola crisis, WHO to announce 100 million emergency response. Yes, nnɛ mpanimfoɔ bɛhyia ɛwɔ Guinea. Ghana yɛayɛ prepared. Wo nua so ofeel sɛ sɛdeɛ yɛsi ato no nneɛma no deɛ biribi ada ne kwan mu. Mɛka sɛ so far so good. Menim sɛ about a month ago wɔn startee sɛ wɔyɛ preparation wɔ various regional hospitals particularly uh, Kumasi uh, regional hospital ɛwɔ Atonsu, Kumasi South. Na wɔn pɛ, wɔn wɔ satellite hospital bi wɔ Kuwait. At first they wanted to use that place. Ɛna instructions baa sɛ ɛnyɛ good enough, it should be on site. Nti me ma follow ɛɛ nhyehyɛ a wɔn yɛ. So within the country no, I can say sɛ ɛnyɛ bad. Kumasi South deɛ I know they've established saa isolation center no ɛna wɔn training wɔn staff on how to handle situations like that mm. from baabi yɛ kɔgye card no uh, through nurses wɔn bɛ handle ɛna menim sɛ yɛama wɔn protective way nti no that part in there I know it has been done uh, concern kakra a mewɔ ara yɛ ade entry points no mm -hmm. Ɛhɔ no na menhu extent a wɔatumi akɔ. Because amanfoɔ fa mu wura Ghana. Ghana no. Mm. Because nnura eh, casual check at the airport no. Mm. Ɛkyerɛ sɛ na ɛnyɛ dendenden bebree. Mm -hmm. But I could understand them. Ɛyɛ sɛ obi wɔ ha na ne flight a arrive from bi a London anaa baabi a ɛnyɛ known sɛ bi saa yɛrɛ no bi akɔ hɔ no. Ɔnnhia sɛ ɔbɛ go through vigorous check biara. Nti that one I can understand. Yɛ border areas no soso no yɛ little bit concern because you know sɛ not many people na pass it through approved eh, border post no. Nti mennim how that one is going to be handled. But within the country no deɛ I believe sɛ ɛyɛ ɛna afei nso so koraa no dawubɔ a wɔn ma ɛno I heard the minister of health ɛna Omane Boama who incidentally also happen to be a medical doctor talk about it a ɛyɛ but sɛdeɛ me nua si kan yɛ ɛyare yɛ hu. Ebi ne yɛ show no wɔ ɛhɔ no. Woyɛ a na sɛ yɛyi wo akɔto baabi but Honourable asɛm baako a na meka ne sɛ deɛ yɛde atototo kwan nyinaa mu no deɛ ɛsii wɔ Sierra Leone yi dɔkta panin a ɔhwɛ meyɛ sure sɛ ɔno nso na ɔhyehyɛhyehyɛ nneɛma de nneɛma tuatua n'aso ne ne hwene ne ade and yet ebi atumi akɔka no ama no awu. Ɛna meka sɛ ɛyare a ɛyɛ hu paa. Ɛkyerɛ sɛ yɛn no yɛdwene sɛ yare no firi outside ɛna ɛreba mu. But yareɛ no a ɛbɛtumi aba sɛ obi wɔ ha a ɛbɛtumi without necessary sɛ obi de firi baabi ba because nneɛma a yɛde ba no ne nyinaa wɔ ha. Nwura mu nam yɛn nyinaa yɛwe. Nti no sɛ nwura mu nam a yɛwe na ɛde ba a yɛn yɛwe wɔ ha. Nti nano sɛ obi bisaeɛ sɛ yɛse apan nti no yɛnkum mpan a ɛwɔ ha obi koraa deɛ ɔse 37 deɛ no yɛnkɔtu ɔmo mfiri hɔ. Nti the fact sɛ bi wɔ Sierra Leone bi wɔ Liberia fact wɔn the first time wɔn hu yɛm sɛ around 76 or so ɛwɔ Central Africa hɔ baabi in fact the name Ebola no that's where they got it ɛno nkyerɛ sɛ yɛn yɛntumi ebi ni ha a yɛn nso yɛbɛtumi ɛde akɔma obi so nti no ɛyɛ biribi a ɛɛ ɛyɛ hu yɛn nso yɛyɛ culture. Ɛne sɛ sɛ wokɔ badwa mu biara na ɛsɛ ɔkyea obiara nsɛm. Unlike other cultures na. Ɔkyena memɛn bɛkɔ ayie bɛkyea kwasi ɛsɛ ɔkyea obiara nsɛm. Bɛkɔ ayie sɛ obi ware o si ɛyɛ afahyɛ na woduru na wankyea a yɛ yɛ frown upon it sɛ ee woduru ɔkora wankyea me. Nti ɛnɛ no yɛkɔ akɔde akɔyɛ Ebola handshake no. Nti no ɛyɛ ade a ɛyɛ hu paa. The other part of it koraa a ɛsɛ ama no yɛ hu ne sɛ, as we speak no, yɛnnya nhunu aduru a yɛbɛtumi de atreati. Na virus diseases, eh, eh, viral diseases no, eh, disease a, yare a ɛde viral ɛna ɛde ba no, virus de ba no. Unlike yare a bacteria ɛde ba. Obi sɛ hand sanitizer, hand sanitizer no ɛnyɛ hwee o. Ɛnyɛ hwee. Ɛnyɛ hwee. Hand sanitizer no de kum bacteria. But ɛntumi nkum virus. You have to be very careful. Because yɛ na amanfo na yɛ sɛ use hand sanitizer. Dabi dabi dabi. Virus one no deɛ ɛyɛ sɛ wode samina ɛne nsuo na ade hohoro nsa. Na ade hohoro nsa so ɛnyɛ sɛ wo nsa na wohoro no. Wohoro no bucket mu anaa kyɛnsee mu. Ɛyɛ sɛ yɛ running water. Nsuo a ɛtene. Nsuo a ɛtene. Nti wohohoro a ɛsɛ nsuo no kɔ. So na ɛsɛ wohoro no yie. Bacteria ne kum yɛ easy. But virus deɛ, aduane no bɛnoa no sɛdeɛ bɛn. Which means sɛ abɔnten aduane no sɛ yɛte so. Nti no ɛyɛ yare a ɛhu ɛhu paa. Ɛna ne symptoms no, initial symptoms no ɛyɛ symptoms a ɛwɔ ha dada, fever ne saa temperature ne saa nneɛma nneɛma no. Nti sɛ obi nya bi obi nya fever a na kyerɛ sɛ wanya bi anaa anaasɛ onyaa bi. Nti no ɛwɔ sɛ yɛ yɛ yɛhwɛ yɛn ho so yie. Ɛɛ yɛne yɛnum yɛ yɛ dɛ a yɛpɛ apan pɛsɛɛ ne deɛ ɛkeka ne ɛwɔ sɛ yɛ yɛte so kakra. Madamfo bi na Ɛno akyi mekɔhyia n'agya, n'anom yɛ no dɛ. Ɛyɛ a yɛkɔ yɛtɔ aduane a ɔpɛ sɛ nam nam sɛ owura to bo ase. So to bo ase. Yɛnhwɛ yie. Ɛna yareɛ no te sɛ deɛ mo mo yi wɔ afidie yi so yi. Obi nya bi no owu a wontumi nkɔ no ayi o. Wontumi nkɔ ayie no ase. Dabi. Because sɛbi sɛbi na mu no koraa no ɛtumi ma yareɛ no bi. Nti the point is that obi saa no koraa na ɛwɔ sɛ yɛ organize ayie mpo ma no. Ne ebe ebe bi a ebe pɛ kwan bi ne asie no. Ansa na ebe organize ayie a yɛ organize. Na ti ɛyɛ hu. But yɛ yɛ nyinaa yɛ na yɛ ho so. But honourable once again yɛse contact contact. It means sɛ yɛ nneɛma no bebree wɔ hɔ a yɛsɛ ɔse yɛ gyae yɛ o. Ɛɛ yɛ na yɛn pɛ sɛ ɛna ne gyae nso so nna fam. Yɛn pɛ sɛ yɛbɛ panic but mhm. contact no ɛsɛ ɛ ɛ nyɛ ɛ ebola nko mhm. hepatitis ne nneɛma nneɛma nyinaa no etimi mhm. de ba. Sɛ ma hyia honorable paa na mɛ sɛ bɛ kyɛ honorable na mɛ de mɛ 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 yi ma ba twɛ na ɛbɛ abɛ. Yɛsi yɛsi ɛ kumasi fɔ si twa ne wiper. Twa ne ne ma ma yɛ obibi sɛ. Mɛ ti aseɛ. Nti yɛkɔ asɔre a you are we are, me a, we are together again in nyinaa yɛbi si gya yɛ. Kofi Ebola o mɛgye so mɛgye ase. I see 1441 nti bɛsɛ nananom nananom. Rasta. Eh, Raskunt. Eh. Mɛnyɛ attempt. Anyway, okay. Yɛsɛ anidasoɔ ne bɛrima nti yɛn nyinaa yɛde bɛtu yɛn ho fo. Yɛka no asɛ agorɔ nso so sɛ nya bɛwura hɔ a. Asɛm baako a nnɛ anɔpa yi mate a me yam ahye me ne sɛ yɛde yɛn ani ato sɛ ɛfiri baabi na ɛba, ebi nso koraa na ebi koraa wɔ ha sei. Nti yɛnhwɛ yie na yɛankɔyɛ sɛ yɛtwɛn no ɔba a, ebi nso koraa na ɔne yɛn na ɛgyina hɔ. 1441 wobɛtumi de adwenkyerɛ aba. Voters register honorable is bogus Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Our message to Dr. Afari-Gyan is simple. Very, very simple. We need a register that truly represents those who are entitled to vote in Ghana. The current register is bogus. We are not interested in playing the blame game. We are only interested in doing what is right for our democracy. Let's all work together on this. Ghanaian elections should not be, or say, or say it should be Ghanaian elections, not West African elections. Na asɛm a mepɛ sɛ mebisa na anɔpa yi no sɛ following Supreme Court case a yɛkɔyɛɛ honorable yɛkɔyɛɛyɛ register ho asɛm baeɛ every point in time register ho asɛm aba for once yɛntumi nyɛ register a yɛbɛtumi agye atom sɛ yɛ register yi deɛ ɛdi mu. Two, seesei yɛkɔto aba no a, yɛto nso a, ɛyɛ a na yɛnim sɛ, menim sɛ nnipa dodoɔ sɛ na ɛtumi nya opportunity kɔto mmienu mmienu. Nti wobɛbisa sɛ nti sɛ register no koraa no, nnipa dodoɔ so a na ɛdeɛn. Supreme Court ɛyɛ ruling no, ɛm sɛ wɔn recommendations na ebi wɔ mu sɛ yɛnhwɛ. Honorable, mepɛ sɛ mebisa sɛ, ɛfi saa berɛ no bɛpem saa berɛ yi, ɛnkyɛ na 2016 adu, yɛayɛ biribi a ɛkyerɛ sɛ yɛ correct no anaa? Hmm. Abatoɔ, obi a ɔne no kɔ akɔto aba bi ɔpɛ sɛ ɔwene ɛna ɔpɛ sɛ ɔyi so any means a sɛ ɔde bɛwene. Ɛwɔ sɛ yɛhwɛ na yɛyɛ nhyehyɛ a sɛ yɛkɔto aba na ɔwene a na genuinely no wawene. Yɛn from tete yɛabatoɔ ɛnyɛ clean. Yɛ it's not ɛnyɛ unique ɛwɔ yɛ kuro yi mu deɛ ɛsɛ yɛ admit ɛsɛ sɛ baabiara obiara bɛpɛ sɛ obi cut corners kakra but you want to reduce it as much as possible sɛ wohwɛ yɛ Ghana yɛ register na wohwɛ percentage of population a yɛ register wɔn sɛ wɔn to aba a ɛyɛ very very clear sɛ yɛ bloated. Wofa registers all over the world a, na wode compare wɔn kuro no population a, Ghana nko ara ɛna the number of registered voters na wode toto the population na ɛboro 53 55%. Ghana nko ara. Ghana nko ara. Most of them yɛ under 50%. A lot of them rank even kura yɛ 30 something percent. Mm -hmm. But average no 43 44 percent. Yɛ yɛ deɛ no kɔ as far as 56 percent. Mm -hmm. A ɛyɛ too high. Wohwɛ ɛɛ kuro bi te sɛ Kenya population 45 million. Registered voters 14 million. Ghana population 25 million, registered voters 14 million. Yeah, ɛyɛ quite obvious. Wei no nyɛ eh, partisan stuff. The ɛnyɛ party party asɛm. Ɛnyɛ party party asɛm. The security of the nation is at stake. Democracy yɛpɛ sɛ egyina ɛyɛ at stake. Nti ɛyɛ sɛ yɛn nyinaa whoever you are sɛ wobɛboa na yɛakyi anya register a ɛyɛ truly representative of Ghanafoɔ na sɛ onipa no firi Mali, ofiri Guinea, ofiri wei ɔmmɛ register sɛ ɔbɛto aba na especially no soso no ɛnyɛ sɛ Ghana ni consciously ɛbɛyɛ saa adeɛ no. Me ne wo kasa na ano eh, court at strike out national health insurance card a yɛse yɛmfa ɛnregister. Adeɛ kye a nnura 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 4,000 people picked up ɛkɔgye passport. Ɛnura nko ara o, kɔhwɛ line. Basa bi ɔmo hia. All of a sudden. All of a sudden in 2-3 days, obiara hia sɛ ɔbɛgye passport. Driver application for driver's license are jump by almost 15,000. Adɛn? Ɔti no, mímí fi sɛ yɛn nyinaa yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya a relatively clean register. Na afei obiara nkɔyɛ ne campaign. Wokɔ lose a, wonim nso lose Supreme Court sɛm biara anim. Over the years no, there has been concern about your register. Over the years, yɛhwɛ nkane no, kɔ register a, yɛkɔ abɛkɔ na ɔdin wɔ so. Yɛsɛ o ehia ID, yɛde colour, ɛna yɛsɛ ID no koraa na sɛ yɛde picture bɔ so so ɔbɛka yɛ a, na afei yɛ black and white, na afei akɔyɛ colour, na afei yɛsɛ biometric. All of it no, good faith effort ɛmma mu ɛma nka yɛ ga me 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 tena America, me to aba ɛwɔ America, wokɔ a, wonkura card biara. Ɛno ano sɛ wokɔ. Yes, wonkura card biara, but system no is such that wonim sɛ wonyɛ obi a ɛsɛ woto aba na wokɔto aba a, you will go to jail. Yeah, sɛ ha kora ɛwɔ ha saa. But wate aha, aha ɛwɔ ha no, ɛyɛ dɛn na ɛtumi ɛkɔ register a 56% of the population, Ghana fo, yɛfa wokɔ gye statistics wode ɛkɔ no kɔgye ɛno koraa. Ɛnɛ Ghana population statistics ade a, wokɔ aburokyire a, even wopɛ population statistics for a block, that is ɛdan bɛyɛ toa so bɛyɛ mmiɛnsa na wopɛ wɔn population statistics, wokɔ any library a, wo nsa bɛka. Na yɛ deɛ de akɔyɛ state secret a, wɔn a wɔyɛ marketing no, because me no, me kɔ me yɛ me MBA na I was forced to do marketing. Eti sɛ mepɛ sɛ area ha mehu the number of lawyers a ɔnte ha a, mekɔ library a, mekɔtwe saa block no a census statistics no ɛbɛkyerɛ me sɛ this area ha yɛwɔ 10 lawyers na te ha. Nti if I want to do marketing for lawyers a, I can do it for this area a ɛboa economy ne ma ne grow. Na yɛ deɛ, biribiara no saa ways and means ne ntu ase saa nneɛma nneɛma yɛde agba nneɛma ayɛ hwanyaa. Electoral commissioner ɛsɛ ɔbɛ make sure sɛ saa adeɛ no wayɛ no clean na obiara nya ho asɛm no. Ɔnam hɔ na ɔbɔ ne ho safohene, "Oh, we have the best electoral, we have the best," because people have not complained. But ɔse ɔno no, ɔmo nhori saa view no sɛ yɛwɔ bloated register. Mepakyɛw, we need the proof of the pudding. Ɔse wo a You know the proof of the pudding. Ɔse wo a wowɔ evidence bi a, fa bra. Maame nkan story bi wɔ ha sɛ Ɛyɛ bogus response na NDC for the man. Nti maame nkan wɔ sɛ ɔse the Electoral Commission has ruled out any audit of the current voters register, saying there is no need since it is not bloated. It said if people can bring legitimate issues and provide the commission with evidence that the register is bloated, then the auditing can be done. Dr. Afari-Gyan, chairman of the Electoral Commission, disclosed this at the maiden series of the National Commission on Civic Education Dialogue in Accra Thursday. Saa story, Ghana Web post to our say on the 6th of June 2014. Ɔse ɛnyɛ bloated. Ɔpɛ bi a mea mede bɛma no, but the response is so bogus and it shouldn't come from him. So ati ase, it shouldn't even come from him. Kan deɛ ɔma bi a bi a NDC fɔ koraa na ɛbɛma saa response no. Adi nti. Wo deɛ, woyɛ neutral person koraa o, ɛna mepatwo o, when somebody call for auditor, do you know the meaning of it? Sɛ adeɛ no wɔtumi de ne nsa aso mu a, there is no need for audit. Wokɔ adwuma mu ne yɛsɛ yɛn kɔ hwɛ sika sɛ mu a, yɛn ho sɛ wo tk wawia sika, ɛbɛyɛ audit na ɔsɛ yɛ prosecute wɔ. You do audit to find out sɛ TK wia sika na onwie sika. Ɛna yɛ requirement sɛ ɛyɛ sɛ woyɛ audit all over the world. Ɔnkyerɛ me country a yɛ audit register apart from Ghana. All over the world o, Kenya, Togo, wɔn yɛ register bi a ɛsan yɛ ho audit. Ghana nko na yɛnyɛ bi. Nti asɛ bɛyɛ de wɔn ɔka no anaasɛ osuro sɛ yɛbɛ expose ne incompetence anaa? Anka nipa ne kan ya o say, "Hey, me say ɛnyɛ wei, I'm going to conduct an audit to prove my point sɛ ɛnyɛ wei." Na wama nipa no a wɔka no koraa ma no kama no n'ani nwu. Yɛ na nka sɛ mayɛ. Sɛ wɔn sɛ biribi anim yɛ ma n'ani nwu da Ghana deɛ ɔfɔ fortunately yɛ deɛ yɛ kwan yɛ dɛm soronko the whole world yɛn kwan yɛ population na ɛte saa na ama wɔn ani awu. Na sɛ menyɛ audit biara that arrogance no ɔno sɛ Ghana ntɔkwa bɛsi efiri afaregyan. Ɔno. Oh yes. 1441 wobɛtumi de w'adwenkyerɛ aba wɔ ha. Ras Kuntu. To audit or not to audit, isi se ɛno nti na yɛwɔ nhyehyɛeɛ wɔ hɔ no, yɛbue register no to hɔ, wonim sɛ biribi abɛfra mu abɛfra mu wɔ ha. Ɔno deɛ ɔnholdu saa view no. But over the years, yɛwɔ bi pa wɔ adwene bi sɛ ah, nnipa no a ɛwɔ ayi no mu no ɛdɔɔso. Ɛho asɛm koraa bɛpue wɔ um, Supreme Court. Ɛduru baabi no asɛ figures no yɛnhu sɛ eyi na ɛyɛ correct o, bi na ɛyɛ correct o. TK, Ɛɛ, sɛ wohwɛ nsɛm a ɔda Bamba do a yɛreka ho asɛm yi a, ne sombo no nyinaa yɛde bɛbɔ Borɔfo mu biribi a yɛfrɛ no institutional problem. Institutional problem. N'ase nye dɛn? Okay. Ɛnyɛ fa na wɔwin election. Abatow wɔtow no he? Ebi yɛ winning election. Yɛto no he? Polling station. Polling stations. Ɛdi nkyerɛ no yɛkyerɛ no he? Polling station. Polling stations. Na ehwɛ yɛn nhyehyɛe mu a a efi abatow asɔeɛ ba. Na yɛwɔ biribi nso a wɔn se wɔfrɛ no IPAC. Interparty Advisory, Advisory Committee. Committee. Every polling station wɔbɛto aba a, sɛ yɛwɔ agent wɔ hɔ. Mhm. Party biara mm. ɔwɔ ne representative wɔ hɔ. Mhm. N'anamsin wɔ hɔ bi. Mhm. Yɛkɔtwerɛ din a party n'anamsin wɔ hɔ bi. Ana wɔn a wɔbɛtwerɛ wɔ din anamsin wɔnyim wɔn. Aba adi nti sɛ wɔyi nyimpa wɔ dama eh, sɔa no do dɛ wogyina hɔ na hwɛ dɛ ɔbenten anaa esim ansa a ɔreba no ofi dɛm sɔa yi do a ɛɛ wɔaso dɛ ɔto aba. Ɔto aba anaa ɔfata sɛ. Anaa dɛ ɔfata dɛ ɔto aba. Ɛho you see ɔman no a yɛwɔ mu no. And then sɛ wo wo feel sɛ yɛ wobɛtumi a challenge no. Mbo sɛbe wei nyɛ aban na ɔyɛ o. Mmara na ɔdɔ yɛ adwuma. Na mo yɛn mma mbra nyɛ adwuma. Nti obi a. Hwan na ɛma mmara no nyɛ adwuma? Yare yɛn mma mbra yɛ adwuma. Ghana fo na yɛn mma mbra yɛ adwuma. Osiane dɛ mbra wɔanhyehyɛ ama obi, wɔhyehyɛ ama yara. Ate ase? Na sɛ me meredzi mbra do na wo wonndzi mbra do no, ɔbɛyɛ yie. But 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 honourable deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, mmara no a ɛnyɛ adwuma no, yɛwɔ nnipa nso so a yɛatete wɔn a wɔn na ɛwɔ sɛ wɔhwɛ. Nti wɔn na wɔnhwɛ mmea nyɛ anaa? One, Sɛ yɛmfa no sɛ EC officials anaasɛ wɔn a yɛde wɔn aba sɛ wɔn register no koraa na wɔnyɛ wɔn adwuma yie a, sɛ party no nso so wɔn wɔ nnipa wɔ hɔ a wɔyɛ passionately interested in election no. Does it mean sɛ deɛ ɔno nso so kɔgyina hɔ hwɛ sɛ yɛbɛtwerɛ din no so ɔno nso ɔnyɛ n'adwuma yie anaa? Katie ɛna meka kyerɛ yi. Mhm. Nti ɔwɔ ekogya wo ho na nyimpa no a ɔte hɔ no ɔno no yɛ mankyade no asɛe nti egya ho a na ɔnso ɔmfa ɔmfa mfa mfo akyi mhm. na wia na dze ne ho sombo akɔsom obi a ɔte nkyɛn. Momma yɛayɛ nhyɛ ase sɛ yɛbɛyiyi sintɔ a ɛwɔ yɛn abrabɔ mu no afi hɔ. Na sɛ yɛyi sintɔ no fi hɔ a, yɛngyina baabi nka dɛ hwan ni hwan ni. Na yɛn yɛka asɛm a, yɛbɛka wɔ nokwar na akokoduru. Osiandɛ ɔman a yɛwɔ mu no, nea ɔbɛka nokwar no, n'enyi nsɔ ade. Nea ɔbɛka nokwar no, ɔnyɛ nyimpa papa. Ntsi, ɔhu dɛ Bible ka asɛm yi, ɔse, Anam bɔne fakyɛ nti bɔne nkɔ do. Mhm. Question. Anam adom no nti mhm. bɔne nkɔ do. Mhm. That's the thing. Ɛho mmerɛ edu dɛ yare ehu dɛ ɔman yi ɔyɛ yɛ dze. Mhm. Sɛbe nea ɔte tiri no ɔyɛ ɔboafo. Sɛ yɛyɛ boa no a na obetumi de ɔman no esi yie. Ɔno irrespective of any president that comes, irrespective of any person put at the helm of affairs for EC, eh, EC. Sɛ yɛara ɔmanfo no, yenngyina hɛn anan do dɛ ɔman yɛ dza ntsi biribiara a yɛyɛ bɔboa ɔman no, yɛnka mbom na yɛmfa nokwar na koryɛ na nnyɛ party party sɛm a, madza wɔde wɔn nkɔfa Ngyirigire bra mbesi EC ma ɔtse noara wɔ ahyɛse no ɔbɛtse dɛm aso ewie. Talking about Ngyirigire bra ɔwɔ EC no, ɛho bɛhia sɛ saa baabi a y'adwene mu ntɔ yɛ sei no, yɛbɛma private agency bi, firm bi, ɔaudite. register no sɛ ebia sɛ EC ne yɛn trust na I'm told sɛ baabi te sɛ South Africa ɛwɔ hɔ saa nti sɛdeɛ yɛkɔɔ court yi a KPMG yɛkɔfaa no sɛ ɔnyɛ audit ni ɛho bɛhia sɛ yɛbɛyɛ biribi saa na Ghanafoɔ asom atɔ wɔn sɛ no adeɛ no sei na ɛteɛ sesei deɛ yɛnim sɛ yɛyiyi saa nnipa no nyinaa deɛ ɛho hia biara no afiri mu. Tige, nyimpa na ɔkɔfena aba ɔnyɛ Ghana yi. Sɛ ɔyɛ independent. Independent. Wo eh wo wo ntua ne ka. Yɛ tua ne ka. Ɛnyɛ sika na ɔkɔ yɛ ayɛ. Mhm. Masa, the highest bidder will get the contract. Mhm. Hwɛ, you see, uh, yɛn democracy na ra yɛyɛ no Ghana no. Adze ɔsɛ democracy na yɛ sikasɛm a bɛhyɛ mu. Te sɛn? Sika. Sika na asɛ democracy wɔ Ghana. Enyi sika a, yɛ nyimpa yɛnyan. Inyim nyansa o, inyim nyansa o, wɔmfa ɔnyɛ hwee. Me na meka kyerɛ wo. Mhm. Ɔntere dɛ yɛbɛyi sikasɛm efi yɛn amanyɔsɛm mu na yehu dɛ yɛre yɛresi ɔman a ɛbɛboa yɛn nyinaa ma yɛakɔ kan ma nkyirimba a yɛwɔ no mm. wɔn ebegya a masa forget it. But sɛ yɛbɛyɛ dɛn ayi sikasɛm afiri amanyɔsɛm mu? Woyɛ campaign wohia sika, wobɛtu kwan wohia sika, wobɛyɛ ɛyɛ billboards, wobɛyɛ posters, wobɛnoa aduane ama nkurɔfoɔ adi. Awo engyina aba engyina election da. Ayɛ kɔ gyina kada o. Magyina school deɛ da. Eh, school de sen yɛ hwee. Magyina school deɛ da. Bisa. Ewe ne yɛn so. Ɛnna so ɔde ɔde gya no. Ɛnna ɛnna wo biri na atwam na ɛnna kɔ gyina hɔ na kɔ school koraa. Wɔ ISRC or JCA wɔ mo election kora no. Ma san de SRC pɛn. Ɛnyɛ ndɛ. MP deɛ mesuro. Mesi nyɛ ndɛ. Na ndɛ. Look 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 look. Ɛdɛ na enya eh, moneycracy. Adɛn nti na enya the terminology moneycracy in politics. But I don't know boy no no kwan bɛn na ɛfa so a affect yɛn yɛn yɛ state. Ɛna meka bɛyi. Tike. Ɔwo gyina hɔ yi. Bi a nyame adom enyisoadehunu bi a dze bɛboa ɔman a ɔman yi bɔkɔ kan. Na me nua ogyina hɔ yi, sɛ wɔhwɛ enyisoadehunu a ɛwɔ na dza awe awe ataa do a, sɛ gyina hɔ a botum aboa ma ɔman no akɔ kan. Na me nua yi, ɔno ɔnye dɛm enyisoadehunu no. Na ɔno ma ɔnyɛ sika. Na ɔmbɛgyina kurow no mu na ɔmbɔ dawur dɛ, oh! Ame mete dam, meyɛ dam, meyɛ dam, na wo wie a bɛhum, na wo bi a, oh, me baɛ mongye bi a 5 cedis na momfa nto nsu nnom, na ma ɔno nkɔyi 100 million anaa 10 million mfa mo hɔ, na hwɛ ne baabi a ɔde bɔto. Jojo oni 100 million. Ɛna yes, nti ɛ na ne krataa so yɛ dɛ ɛndu abɛn. Ɔno camera no. Ɛna mi kyɛ camera no ɔwɔ no ɛndu baabi ara. Nti mbesiafo no wɔbɛto ama no. Oh oh mɛgya. Yeah, you see, asɛ ɔyɛ kɛyi gya agono ɔyɛ ɔyɛ asɛm o. Ɔyi ne credit card. Ɔyi ne credit card. Okay. Ah, ɔtɔ ɔka kyerɛ ɔ hundred million. Card no de obi na credit no. Ebi ni so. Eti asɛ ɛtɛ di gya agono hwɛ ɔnyɛ asɛm ketewa. That is the only problem ɛha ɔman. That's the only problem ɛha ɔman. Nti ama ma yɛhu ayɛ dɛ sɛbe sɛbe mesrɛ meka wɔse matekere adɔɔso me yɛhu kremo papa. Nti yɛbrɛ kɔ anaa? Oh me feel dɛ biribi a wɔahyɛ ase bi ɔwɔ ewiei. Sɛ bronyi yɛ adze na ɔwɔ manufacturing date a na ɔwɔ expiring date a dɛm ara so na biribi a wɔahyɛ ase bi ɔwɔ ewiei. Nkakrakra yegu do yɛreka yi ara obi a ɔretsie nso de ato n'adwene mu. Bi a n'adwene na m'adwene kɔ bɛnkoro na ohu a ɔlɛ a dɛm asɛm a me nua yi ka yi ɔyɛ nokwar ntsi sɛ meka ho a ɔwɔ dɛ metwe mo ho. Sɛ yɛn nyinaa yɛre yɛhyɛ ase sɛ yɛretwetwe yɛn ho efi dɛm ndze ho na yɛama nokwar edzi hen a, nokwar ɔman yi bɛyɛ krabɛhwɛ. Towards 2016 dɛn na ɛwɔ sɛ yɛyɛ between now and 2016? Yɛnim sɛ yɛn nuanom binom akɔ court, wɔde wɔn akɔ kasa atia NHIS card Court sɛ aane ɛyɛ nokorɛ yɛnyi mfiri mu but nyɛ ɛno nkoa ne problem ɛwɔ hɔ nti between now and 2016 sɛ ɛbɛyɛ a obiara ho bɛtɔ no na yɛnkɔ wie na yɛmmɛka sɛ daabi wei wɔ hɔ yɛka kyerɛɛ EC bi a wantie anaa EC sɛ yɛne mo nyɛ adwen nti between now and then no dɛn na ɛwɔ sɛ yɛyɛ? Ɔno nti na ɔyɛ me dɛ dɛ wɔde kɔ court yi sɛ court nipa ɔde kɔ court ɔnyɛ NDC ni Abu Ramadan ɔnyɛ NDC ni court ehu dɛ n'asɛm a ɔreka no aba wɔ mu. nti wɔagye atum wɔntwe nsan nti sɛ obi gyina akyi na ɔbɛka dɛ ɛyi ɛɛ ɛɛ fɛn sɛ ɛɛ register no yɛ bogus a menye ne yɛ adwene sin mene ne yɛ adwene adze bi sintɔ na ɛwɔ mu mhm. na nyɛ dɛ adze nyinaa yɛ adze gyengyan woka bogus a adze gyen dɛ mhm. adze bi a ɔnyɛ ɔmfata ɔyɛ ɔnyɛ papa ba wei no saa na ɔka ɔsɛ yɛ bogus ɛnti na meka kyerɛ yi mhm. ɛyɛ sintɔ na ɛwɔ mu nti aba adze na ɛbɛyɛ a si woka ɛho wɔsɛ woka sima wotɛn okoduru a na eyi ne ne mirika. Reka asɛm a, hwɛ asɛm no na mfa ɛɛ nsufi no ahu na mfa ho na ntow ba no nyinaa nto nkyene. Eyɛ dɛm a na sɛbe renya yɛ nyɛ adze a ɔbɔboa ma kankɔ bɛba. Oh, bi a electoral ɛyi no a wɔyɛ ɛɛ document no, ɛɛ sintɔ wɔ mu, na sintɔ wɔ mu ne sintɔ wɔ mu ni. Nti Ghanafo yi, mom yɛn nyinaa yɛnka mbom ne yɛnyɛ dɛn? Yɛnyi mfiri hɔ. Sɛdeɛ na me nua Kofi Dwuma start sɛ ɔrekeka, ɔkyerɛkyerɛ akwan bi a ɔkan. But ɔka nyinaa no, America experience na ɔde bam, ɔna ɛyɛ different. But wohwɛ a, electoral yi nyinaa wɔhyɛ ase wɔ polling station. Na ɛyi, ɛfɛn sɛ kuw biara, party party biara wɔ ne representation wɔ hɔ. Nti ɔno dɛ, nyimpa no ade no kɔkɔ gyina polling station, hwɛ dɛ ɔfata, ɔwɔ nyimdzee a obetum biribi rekɔkye ɔbɛyɛ dɛn, obegyina aka. Sen dɛ, oh, me cousin ne ba, memfa no nkɔgyina, ɔno nso nkɔgyina hɔ na ɔnhwɛ na kaa ma bi a ɔbɛkyekyɛ 2 cedis anaa 10 cedis, ɔbɛnya kakra adi. Yɛmfa nyɛ ɔman. Yɛmfa nyɛ ɔman. Nti saa kasa no yɛngyae. Yɛngyae. Yɛngyae mmom ne yɛnhwɛ sintɔ na ɛwɔ mu ne yɛn nyinaa yɛnka mbom sɛ ɔman ne yɛnkyerɛ no brane sɛ dɛm sintɔ wɔ hɔ yi yɛmpene ma ɛnkɔ do. Nti dɛm bere na Electoral Commission yɛpɛ dɛ dɛm adze yɛpɛ dɛ dɛm adze kɔ do. Sɛ nsisi wɔ hɔ nti na wɔsi court. Ramadan hɔ ɔyɛ dɛ wamfa ankɔ court. Ɔkɔgyina de yɛ dede. Dede ntu kasa tenten ntu aka. Ate ase a. Antɔ pɔnkɔ. Antɔ pɔnkɔ. Bɛka kakakaka wontie. Na mmom bere a court wɔ hɔ edi sɛ biribi retɔkyew a, you go to court. Wohu sintɔ na de akɔdan court. Court ei, dɛm adze dɛm adze dɛm adze na yehu dɛ ɔyɛ sintɔ. Nti momma nyinaa yɛnka mber mu na yɛnhwɛ kwan a yɛde to yie a ɛbɛyɛ. Hwɛ, Ghana yɛ yie ɔyɛ ma yɛn nyinaa o. Ɔyɛ yie ɔyɛ ma yɛn nyinaa. Osiandɛ party party ɔbɛto Ghana. Wɔbɛkɔ na Ghana te hɔ. Na mmom sɛ ndɛ ma yɛbɛyɛ no, ɔna ɔbɛma Ghana egyina brane. Party mu bɛkɔ. Na party nkɔ. Ei. Party yɛhyɛ ase party ahe na ɛwɔ ha? Ebi na abɛka ho yi. Sɛ mo mmienu deɛ sɛ mo te hɔ ara no. Oh no, party you see. Nyɛ party wɔde yɛ man o. Nipa na wɔde wɔn yɛ ɔman. Ate ase a nti sɛ nipa no yɛ fed up a na ɔsɛ mɛ ngbɔm party bi wa na ɔna wo party no gyina so. Nti na nankwa nyɛ akufo ɛsa ɛnyɛ adwene sɛ the description of bogus no deɛ ofu sɛ. Na yɛn nyɛ adwene sintɔ na ɛwɔ mu nti sɛ ɔreka ɔnka dɛ adze na wɔyɛ to wɔn. But not sɛ ɛyɛ bogus. Yeah, because nyɛ nneɛma wɔ mu nyinaa na ɛyɛ wrong. Nti sɛ theory no nneɛma wɔn factors no nyinaa yɛ wrong a, how do you conclude that the theory is a bogus theory? Ghana is our own country, so we must come together and help and stop party party. Aboagye Emmanuel Techimantia na de wei baeɛ. Ghana ɛbɛkɔ so ara ama ɔse Ghana will move to a better level if okay ɔse nipa bi te sɛ Dr. Afari-Gyan, ɔmampanin Mahama, Amisa Atta ne Woyome yɛyi wɔn firi ɔman mu ɔman mu bɛdwo. Godfrey na gye yi na de wei baeɛ. Honorable Gyima, asɛm a woka yi deɛ ɛm sɛ wamfo adwene amma the fact sɛ Muslims ɛrekɔ Hajj nti na no passport no adɔɔso no. Ɔsɛ ɔno nso firi sɛ ɛno nti na ama passport ɛgyeɛ no adɔɔso no. Ɛyɛ possible. Ɛyɛ possible. Okay. Ne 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 kyerɛ sɛ sɛ ɛyɛ possible ɛkyerɛ sɛ bi a new entrance aba mu. Of course. Because ebi mu bi dada. De bi ɔmo kɔ Hajj. Okay. Right. TK, good. Ebola, please. Dr. Afari-Gyan ne President Mahama. Hwan paa na ɛwɔ power? Hey, question na obisa no no. Na sɛ ɔmanpanyin na ɛwɔ power. Constitution ne sɛ the president shall take preeminence over all. Nti president na ɛwɔ power paa. Oh, our EC. Who art thou in Ghana? Hwea! NDC ne NPP mo na mobɛsɛe register no. Audit is not about what the man is talking about. Okay, so what is it about then? EC, monhwɛ yie o, monhwɛ yie this time papaapa. EC should be very clear this time. Yes sir, ɔsi Nyankopɔn, God will punish them brutal. KK, TK, I'm Jeffrey Skido. I support what Honorable Kofi Juma is talking about. 1441, wobɛtumi de w'adwenkyerɛ aba. Honorable, wo nua ase ofiri sɛ saa kasa no nyɛ register no nyinaa na ɛwɔ sɛ yɛ yɛ dismiss no all together. Nti no, sɛ biribi wɔ mu a, mebisa saa question wɔ sɛ between now and 2016, dɛn na ɛwɔ sɛ yɛyɛ? Because we feel sɛ ɛwɔ sɛ election 2016 yɛ better than 2012, 2012 ɛyɛ better than before. Enti dɛn na ɛwɔ sɛ yɛyɛ? Yɛno awie a, advisory committee on economy holds first meeting. Mampanin ne nnipa binom ahyia. Sɛ nnipa no mfoni wɔ ha, mpanimfoɔ atitire, vice president ka ho, eh, Dr. Kwasi Botchwey, Owura eh, Kwame Pianim nso so wɔ ha sei, eh, Dr. Wampa, Governor, Bank of Ghana ne nnipa binom wɔ hɔ. Now, eh, eh, mampanin firi hɔ baeɛ no, waka nsɛm bebree. Governor of Bank of Ghana nso so waka, wɔ sɛ obi pa ɔmbɛte. sɛ dɔla ɛbɛkɔ soro ne saa nneɛma no bi no wɔn boa koraa. Na amanfoɔ sɛ hei Dr. Wampa wo na woka saa asɛm no na ano wokɔfa measures baeɛ na ade no tiri yɛ nnɛ so so wode w'ano wobɛtum bio. Ebinom nso so se no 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 ɛdɛn na asɛ yɛtete committee na yɛ report aba sɛ ɛno na yɛfii sɛ ɛyɛ a go ahead na yɛn implement asɛ group no yɛ adɔɔso dodo. Ebi nso so bisa sɛ anasɛ asɛ yɛkɔfaa three wise men bi baeɛ nti sɛ weinom nso wɔ he? Ɛhefa na sesei yɛadu? Ɛhe na yɛrekɔ? Tike, deɛ ma menka biribi hwɛ, elections are not won at the polling station alone. Yɛnyi saa adwene no mfiri hɔ, ɛnyɛ nokorɛ. Yes, yɛkɔto aba, but yɛkɔto aba wie a, yɛsan de kɔ collation centers. Nti no, wakɔto aba wɔ hɔ no koraa na wato no genuine no, mm. collation center ɛtumi sesa ɛma nipa foforɔ wene. Mm-hmm. Nti obi a ɔba bɛka kyerɛ sɛ yɛkɔ yɛho yɛregyisa yɛyɛ wei wɔ ha na wafa n'ani ankɔ deɛ aka no ho a mm. na ɔna wobɛwia no daa. Yɛbɛtumi asesa ama no ayɛ yie. Of course. Deɛ nti a mebisa saa ne sɛ sɛ yɛ party agents wɔ hɔ. Party agent. Observers wɔ hɔ. Bɛba kyɛw ti o. Uh-huh. Yɛwɔ over 26,000 polling stations. Mm -hmm. Na party party agent ɔno wɔ one polling station. Mm -hmm. Na wɔhunu adeɛ baako na yɛ wrong. Mm -hmm. Na wɔka na yɛ mfii no a. Mm -hmm. Ɔntwe abaa ɛmɔ eh, presiding officer ne tirim anaa. Sɛ ɛsɛ ɔnyɛ comment ɛwɔ. Ɔyɛ comment no na mepa kyɛw. Na ɛyi no so. Na de ɔyɛ wie a ɔyɛ wie a ɔyɛ wie a ɛdeɛ bɛ ne ɛde yɛ. Sɛ sɛ ɛkɔ baabi foforɔ. Na baabi foforɔ no nso sɛ wɔahwɛ ama na ɛno anyɛ adwuma a adeɛ ɔtwerɛ ɛho mfasoɔ bɛn na ɛwɔ so. Eti no not only at the polling station mm. ɛwɔ sɛ along the line ne nyinaa no mm-hmm. ɛsɛ biribi akɔ yie. Mm-hmm. Eti obi bɛka kyerɛ sɛ sɛ kɔ so biribi akɔ so ɛwɔ polling station mm-hmm. watwerɛ n'adeɛ awie na ɛno ano no a me nua anwea na ɔto agu ani. Nti wɔn mo ka sɛ elections are fought and won at the polling station. Ɛnyɛ true ɛyɛ ɛyɛ total lie ɛna ɛyɛ attempt sɛ yɛtwe adwene akɔ baabi a ɛsɛ ɔdo kɔ because after that no ɛkɔ baabi foforɔ each each step biara no so nneɛma tumi sesa. At any rate, adwuma mu wobɛkɔ adwuma mu koraa no mhm. yɛsan wɔ internal auditor. Mm. Mm. Na ka nokure ni ka internal auditor wɔ sɛ sɛ wawie. Mm. Yɛsɛ kɔfa external. Yɛ a yɛsɛ san kɔfa external amra. Adi ntra. Ɛna nka so yɛwɔ internal auditor hɔ nti yɛsɛ kɔfa external ɛba. Nti nneɛma no bi wɔ a yɛka a metie pɛpɛ na mewura hɔ. Na me because sɛ woka wo sɛ ei me nua na sɛ bɛ na nipa no pɛ sɛ ɔka. But anyway, yɛse bɛ nyansafoɔ. Yɛbu no bɛ. Yɛbu no bɛ. Mhm. Yɛnka no asɛm. Mm. National Health Insurance card no a Supreme Court se ɛnyɛ papa sɛ yɛde bɛ register no. 2012 na yɛde register yɛ. Mhm. Mhm. Nti ɔbɛ nyansafoɔ yɛbu no bɛ. Yɛnka no asɛm. Ka yɛka wei no, ka ehia koraa sɛ nkobi foforɔ bɛsan abɛka. Ɛnyɛ sɛ Akufo Addo koraa bɛka sɛ 2012 deɛ no nyɛ. Because yɛde National Health Insurance de register yɛ. Yɛnkɔ so a, economy. Yɛwɔ uh, economic management team mm -hmm. headed by the vice, vice president. president. Yɛ vice president yi sɛ yɛka sɛ makɔ hɔ dade a, wakɔ paa o. Mm. Ɔyɛ deputy finance minister. Kɔyɛ governor of Bank of Ghana na waba bɛyɛ vice president wabɛ city. Nti yɛka sɛ makɔ hɔ da, wakɔ paa. Ɔwɔ economic team a ɛyɛ ebi ɛyɛ ministers, mm -hmm. ebi yɛ professors. a yɛahyɛ da ne yɛakɔfrɛ wɔn pɛ, ɔmanpanyin akɔfrɛ wɔn sɛ boa me, mommoa me na momma me adwene na montu me fo kwan a mɛfa so a mɛhyehyɛ. Over the years no, ɛkɔduru economic team a na anka apem, ebi nka bio. Mm. Ɛne ɛde akyekyere yɛ kuro yi abɛsi nnɛ. Ɛnnɛ baabi akɔ akɔduru no, ɛnkɔ yie. Ɛda a anka yɛfrɛ Senkye no, na nka saa da no ayɛ sɛ nka president ogu ne economic team no. Sɛ nka ogu no. Ogu ogu no. Ɛyɛ sɛ nka ogu no sɛ mo adwuma mo yɛyɛ no sɛ so ani a ɛdɛ ne yɛkɔfrɛ boafoɔ. Sɛ sɛ nkyɛn yɛ sɛ yɛpɛ other views nso so. Oh na dɛm sɛ over the years no mhm. over the years nyɛ John Mahama aban ne ne the first government in Ghana o. Mhm. Bebree aba a wɔn nyinaa wɔn de economic management team wɔn de yɛ ano ano no. Enti sɛ ɛba sɛ ɛsɛ yɛsan akɔfrɛ nkurɔfoɔ ba na wɔn mmɛboa na yɛmmɛsoa yɛmmɛ yɛmpɛ kahyire ɛmmɛhyɛ wɔ adeɛ ase a, ɛsɛ sɛ ɔkɔ mu bua. Na kyerɛ sɛ economic management team no adeɛ adeɛ no wɔn ntumi nsoa. Sɛ wɔkɔpɛ nkurɔfoɔ a wɔbɛtumi asoa. That's number one. Ɛno wɔkɔ no obi aka sɛ saa adeɛ wei nsi aga. Ankyɛ ɛna me nua PV Obin ɛda n'ani hwɛɛ dan ne yɛ sɛ ɔno kɔ no deɛ bɛma nneɛma delay. Amanfoɔ sɛ ei nti ɔno ara ne sɛ gye no anaa? Ɔno ara ne sɛ gyegye ɔno firi mu ano kyerɛ asa. Na pikyere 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 ɛna vice president de ɛho report. Wɔde ba abosome koraa maa yo. Ɔde ba last week, ɛm sɛ Wednesday. Nicely published, yɛ bind kama. De bɛhyɛ president nsa. Bɛ no TV ne camera ne yɛtwa na kama. Ghana yɛnyɛ anidasoɔ sɛnkyɛ report. Ne na wɔtwe pɛpɛɛpɛ president asa afrɛ nkurɔfoɔ foforɔ sɛ ɛno so yɛfrɛ no sɛ peduase report. Ɛno so so ne nyinaa no tike ɛyɛ public relations gimmick. Huhugyan. Huhugyan deɛ ɔkekakeka nyinaa nsi aga. But it's coming from the president, president governor of Bank of Ghana, ɔyɛ, ɔyɛ vice president. Mekyerɛ sɛ public relations ɔne ne vice ne obiara ɔkɔtena hɔ ɛɛ Kwadwo kwa yɛfɛ sɛ Kwame Mpia anim hwan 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 mo nyinaa no ɛyɛ kaka mo to bi ɛna mo kuro ama nkwadaa asa. The reality ni ne sɛ adeɛ no tokuro a moatutu Ghanafoɔ akɔ akɔ akɔhyɛ mu. There's only way a yɛbɛfiri tokuro no mu ɛne sɛ mobɛfeele tokuro no. Mobɛfeele tokuro no? Yes. Na sɛ wɔsɛ yɛdwene kwan bɛfa so afeele tokuro no. Esie a Kufuor bɛpagya a yɛkɔsii soɔ no, mo deɛ montumi mfa yɛnkɔsi saa sie no so a, monyi yɛn mfiri tokuro no. Na wokɔ a, ɛɛ me economics a mayɛ ɛne kakrakra deɛ ɛyɛ simple. Sika na motwa gu mu no, in a form of domestic debt. Monte so. Na mompɛ kwan a foreign exchange no nso so tokuro no ɛda bucket no ase no yɛbɛtuatua. Yɛte Ghana hɔ ɛnyɛ Ghana it just didn't start. Yɛte Ghana ha amanfoɔ kɔdi wɔn dwaba de biara. Ɛnkɔ sei. Ɛnɛ Ghana's currency ɛnɛ o. Mm. All the countries in the world including Zimbabwe, Ghana deɛ has been declared the worst currency in the world. Wopa kɔ kɔhwɛ Bloomberg. And they are saying sɛ Fred eh, Sɛtɛpɛ ɛnura obie n'ano ɛka akwa sɛ IMF bail eh, bailout no ɔnya ɛnyɛ wɔn adwene sɛ wɔn bɛkɔ mu no ɛno koraa sa saa ma cd no asan ate biom. Doctor Wampa sɛ yɛngyae saa speculation nsɛm a bɔne a yɛka fa cd no ho no cd no ɛbɛ recover so ɛbɛ ɛbɛ. Ɛdeɛ speculation aniberesɛm na ɛyɛ tiki me ne wo gyina ase sei a me kaa asɛe part no agye sɛ South Africa na menya bi atɔ $1000 nipa no ka kyerɛɛ me last week ɔsi sika no mefa nkɔma obi wɔ eh, Kumase na ɔde ɔnkyerɛ a mɛkɔ no de bi a mɛda anya no biara no medwene ho sɛ ɛso nte nkɔ fam because de bi a ɛso bɛte no Ɔsɛ gɔvena sɛ yɛnya ɛho ɛyi sɛ wɔnyaa ne map ɔno deɛ ka ɔno kɔ ankɛnyɛ sɛ obie n'ano koraa because obie na ɛsɛe sɛ obi wɔ tape wɔmfa nkɔ taa n'ano yɛnsili n'ano yɛnsili n'ano mhm. sɛ wɔnyaa kasa koraa mhm. Na baabi a ɔde akɔ akɔtoɔ no ɛnyɛ ade papa. Sɛsi ɛ me ho pere me sɛ mɛgye sika no bɛkɔ akɔma nipa no ntɛntɛntɛm because sika no metua ɛ me na me ho ɛkɔka mu mhm. because ɛkɔ nkyɛn biara na ɛde bi ɛsɛ mede bi ka wɔn de wɔsi $1,000. Yi time bi a bɛba no. $1,000. $1,000. Ebi sɛ na ɔte yɛ n'aba fam o. Ɛwɔ Mahama aban mu. Awurade Nyankopɔn. Raskuntu. Ebi maame starting free ayi Dr. Wampa so amanfoɔ sɛ mm yɛsrɛ wo. Wo wo hyehyɛ no ɛbɛ fi asɛm bɛba. No mepɛ dɛ mɛka asɛm kakra fa you know register no register no yeah because Kofi ka sɛ you see ahu dɛ TK sɛ yɛkɔ na yɛkɔ register ana wɔto aba no a agent na ɔbɛkɔ no sɛ wɔwɔ form a wɔwie a results nyinaa no ɔbɛ ɔbɛ ɔde bɛgu paper no do na electoral commission no officer no wɔ hɔ no returning officer no asan na ɔno nso wayɛ dɛn wasan atate. Sɛ ɛyi police station hɔ deɛ presiding na ɛbɛyɛ. Mo. Na ɔde akɔ. Ɔde akɔ collation. Collation. Nti wara no ekuta copy. Nti sɛ ɛkyena ɛkɔ collation hɔ wɔ tɛn no na yɛwɔ evidence na ekuta wa. Ne ntum fa nkɔ court nkɔ challenge a. I mean Kofi. But but ɛnyɛ difficult. Oh, well. Because police stations no dɔɔso. Brother, Yɛn nyinaa kɔ akɔhyia brother, collation no, no, no. hɔ. Say, Ɛpɛ sɛ yɛka bɔ mu no, ntɛm. apart from apart from electoral commission coalition point nara. Those individual parties wɔ wɔn coalition coalition point. point. Ɛna ɛna yɛ boss se ɛyɛ bogus. Maame wie ma sɛm, maame wie ma sɛm, maame wie ma sɛm. Ɔgyegye wie na ɔsɛ ɛyɛ bogus. Ɛho, wɔn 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 reference point a wɔde yɛ wɔn calculations. Azaza. So what is the big deal? Ɛno nti na meka dɛ mbra na ɔnyɛ adwuma na yɛn di nokware ma yɛn ho. Nipa na wɔde no kɔgyina hɔ no bia na nipa no ɔmfata. Ɔkɔgyina hɔ a sɛbe ɔno na mu bi a ɔkɔpɛ wabo. Ei. Nokware. Yɛkɔto aba. Oh masa what are you talking? Yɛkɔ ani da hɔ Bisa koraa no. kɔ kɔ fi na manka nkyɛw. Mimi hu bi. Na uhu bi. Ɔsɛ ohu sɛ. Very good. Ebi bɛkɔ bia na wabo. Na wakɔtena hɔ. Dɛm nyimpa ɔte hɔ a obi wɔ hɔ a nara anadwo na wanda ɔte hɔ na ɔda. Nti ɔbɛyɛ dɛ wa wa wa. Aba yɛ aba yɛto yɛn ani abere no. Kofi ko masa. Na nye anti bi dɛ obi wansan ɔso wɔde kɔ supreme court ɔso obi wansan. O sɛ ne deɛ. Adɛn nti na wansan? Obi sɔ ne bi ne werɛ fi. Aha so mo so Obi so sɔ ɔpɛ ntɛm. aha so it buttress the point that nipa a ɔne kɔ gyina hɔ no no ɔnyɛ krado sɛ ɔbɛyɛ dɛn adwuma no a ɔyɛ no ɔbɛyɛ. So wahye nti sɛ yɛn nyinaa yɛhwehwɛ nkurɔfoɔ a wɔbɛtumi ayɛ adwuma no na wɔde nokware na wɔbɛhu sɛ deɛ wɔyɛ yi ɛyɛ nipa no daakye anaa nipa no nkwa na wɔde di agorɔ a mefi dɛ dɛm nneɛma nyinaa bɛgya yɛntum nka dɛ electoral yi no eh, nti kyɛw pa kyerɛ wɔde yɛfɛn sɛn health insurance wɔn a wɔkɔ register nyinaa wɔde health insurance document na ɛkɔe. Sɛ ebinom de no ɛkɔ. Ebinom nti na meka kyerɛ dɛ wontumi nka dɛ ɛyɛ fɛn sɛ document na the whole process was bogus. There was fault. Nti fault no ɔdɛ yɛyɛ dɛn yɛyi fim na mmom yɛ cherish the whole system. Ne yɛn nyinaa yɛ protect the system no with insulation yɛyi those fault no fim a mefi sɛ we will get a system that will help the nation because there is no system that is is perfect in this world. There is no system that is perfect. Okay. System bi enu hɔ a ɔno de ɔmboro mfom. Ata sa nti yɛ dandan no nkakrakra ne yɛn nyinaa yɛdze nokware. Ɛtam sɛ wɔma nokware ndi hin wɔ obiara ne fie. Okay. Kakra na aka no yɛmfa nka advisory committee scrutinizes economy at Peduase Lodge. Economy baako yi. Ya eh, me ma mpɛ dɛ meka wɔ asɛm no dɛ ame mewɔ gyidi dɛ Ghana nsɛe. Ɛnsɛe. Ɔbɛyɛ yie. Na kyerɛ sɛ sɛ ɛnyɛ ogye tom. Obiara president ara aka dɛ ma ɔrekɔ no ɔyɛ dzen. Aka. Sɛ ɔmanpanyin no aka dɛ ɔyɛ dzen a, ame kyerɛ ame mɛyɛ dɛ na mɛka ho. Na me mewɔ gyidi dɛ ma yɛkɔ do nyinara no ɔyɛ twam afahyɛ. Yɛyɛ biribi anaasɛ just time na na ɛbɛyi afiri hɔ. Masa. Nea nti a mebisa saa ne sɛ. Ɔna ɔna meka kyerɛ wo dɛ, sɛ mo ma wo kenkan a. Honourable, ma menkae wɔ biribi kakra. Ka bra. Ɛberɛ a ɔmampanin bɛdi adeɛ no, ɔyɛɛ policy statement. Ɔmaa directives bebree ɛfa economy no ho. Sɛ yɛsan akɔ akɔfa a, yɛbɛhunu sɛ nneɛma a ɔhyehyɛeɛ, ɛno akyi ɛna bɛ, menim sɛ budget bɛba, ɔyɛɛ campaign, ne manifesto mu bɛba. Yɛakɔ Senkyia-ba. Wɔs wɔfa nnipa bɛyɛ mmiɛnsa bi koraa a yɛsɛ yɛfrɛ wɔn three wise men a wɔn na wɔbɛhwɛ sɛ nneɛma a wɔaka no nyinaa no ɛreyɛ adwuma. Ebi mu yɛde akɔ Senkyi. Afei yɛde akɔ Tiwei. Akɔyɛ sɛ gyama nsuo bi na ɛrekɔ na yɛde si a na biribi abu afa so na ɛkɔ. Nyɛ saa na asɛ akɔ akɔyɛ sisi. Ah, me mehu ne sa. Wohu ne sa. Bɛɛ mehu ne dam. Nti sɛ yɛaforo te bepɔ no so yɛ dɛn wɔ hɔ? Bepɔ so bepɔ so han. Wote bepɔ so a. Wɔn da so te hɔ. Ɛɛ wote bepɔ so a. Na kyerɛ sɛ wɔretwɛn. Wowɔ ɔtwɛn mu a wode siesie wo ho. Mount Horeb. Wode siesie wo ho na wode ndepa siane fam. Okay. Osiane sɛ bere a Yesu fow bepɔw no, wansiane with empty hand. Osianee with tumi ne ahoɔden na ɔde bɛgye yɛn nkwa. Ba Mose deɛ ɔbaeɛ no, ɔde mmara na ɛbaeɛ na ɔde bɛbɔɔ fam. Ɛsɛ Mose no no, watwam kɔ. Okay. Sɛ Mose antwam anka Yesu amma. Wote aseɛ? Aha. Nti yɛwɔ gyidi, me mewɔ gyidi sɛ deɛ ɛrekɔ so yi ɛyɛ Twam afahyɛ. Ɔrenkyɛre, Nyame bɛma ne nsa do ma ɔman ayɛ yie. So that for example dollar ɛso bɛte aba bɛyɛ sɛ tuu hɔ na dollar no wa wa ɛɛ cedi no wa wankɔ fam a sɛ dollar no pia no kɔ fam nti cedi no nso bɛpia dollar no akɔtoɔ ɔ Nyame ne pa. US ahyɛ yɛn tuo ana? Wayɛ dɛ. US ahyɛ yɛ tuo. Oh, ɔno de sɛ yɛn negligence na ɛma wɔhyɛ yɛn. But ma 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 menka ma menka asɛm kyerɛ. You see, wohwɛ nsɛm a president hyia wɔ Peduase ɔkan anɔpɛ yi mekenkan a. Ɔhu dɛ. Na Kofi ka sɛ ɔwɔ dɛ nka wogu economic eh, yɛfrɛ no Team sɛ management team team no. no eh. Dabi, nntum ngu no dɛm. Adɛn nti? Osiandɛ ebi hyɛ w'enum a, na ɛtoto etutu de bi to gya mu so ɔyɛ dɛn? Ɔben. Osiandɛ wɔn wɔ hɔ, ebi a nhyehyɛɛ a wɔyɛ no woehyia ndzɛmba bi a wɔnntse ase papa. Ei. Ntsi ɔwɔ dɛ wɔfrɛ dɔm na wɔn so wɔbɛkyerɛ wɔn adwene. Osiandɛ ɔman yɛn no, you see, TK, ɔman yɛn nyɛ nyimpa kor na ɔyɛ o. President Kufuor n'abere so the same thing. Ɔfrɛ nkurɔfo a eminent people wɔwɔ nimdii wɔ economy ho wɔbɛboa no. Na kyerɛ sɛ ɔno nso na economic committee no ɔngu no. You see, com me wɔn mempɛ dɛ mɛka past, mepɛ dɛ mɛka present because present is the time that we are suffering. Nti kwan a yɛfa do yɛbɛfi ɔhaw no mu no, na ɛno nea watwam kɔ no watwam kɔ. Nti Paul ka sɛ ɔse metwam mu kɔ botae no, maka akyi no megya no hɔ. Nti sɛ yɛnyɛ adwene sɛ mmerɛ pa bɛba. Waka nipa no aka kyɛ ɔno President sɛ end of this year. Yes, ɔno panyin no ɔma Nti Christmas yɛbɛdi ne yie. Ɛhɛn mete TK ɔse end of the year yɛbɛhu ne pa. 2014. Mebisa wo sɛ wowɔ end of the year no mu? Wahyɛ wo bɔ the end of the year biribi bɛsi ma w'abrabɔ ayɛ dɛ asesa. Ɔhu you see ɔtwɛn yɛyɛ wo. Ɛnna first August nti. Ɔwɔ te ɔtwɛn yɛya na ɔtwɛn wie nkunyimdi. Obiara wɛntuma ɔse wɔn a wɔbɛtumi atwɛn no wɔbɛnya nkunyimdi abotiri. Okay. Honorable yɛntwɛn na yɛnya nkunimdi. Exactly so. Na mmom ne twɛn no nso na de nsiyɛ na anita hɔ na de yɛ. Ɛhɔ n'asɛm no. Ɛna na nyɛ ne nkote ɔde yɛ nyinara. Ɔsɛn dɛ so masa obi ɔte mefa dɛ ɔte birth and death certificate registry. Require deɛ ɔbɛgye sika no ɔyɛ John Mahama na ɔka kyerɛ no ɔnkɔgya. But sɛ ɛɛ dɛn na aban bɛyɛ afa saa de no ho. Ɛhɛn mmara wɔ hɔ dɛ wɔde wo esi hɔ dɛ yɛ ne bɛdwuma mɛ nkɔgye bribe mɛ nkɔgye ademude na kɔgye a ɛ president ɔka dɛ kɔgye a. Okay. Wɔn a wɔde de kaw tey wɔn a wɔwɔ companies wɔ Ghana wɔde de kaw wɔn ntua ante ɛɛ yɛfɛ Dr. Kramaa Park ɔwɔ dɛ wɔtua tax wɔde ma ɔman wɔn ntua no nso president na ɔnkɔkɔgya. Nti nti ɔmo ma ntua no so a yɛbɛhu ɔmo no nso so no yɛyɛ ɔmo. Ɛna wɔn gudi seda no ɔma some ɛɛ fɛn sɛ statement about some fundings a wɔn anya ɛna yɛn ni a yɛtwɛn how they are going to deal with them. Isi nti ɔman no nkyɛn ka dɛ Ghana na ne yɛyɛ no ogyina mi na nyinaa wɔ do. Ata ase nti sɛ feed no adesoa no nkote kɔsoa president na me nua ɔnyɛ yie. Ok, ɔman bɛyɛ yie a ɛfiri yɛn nyinaa nkasa. Ɔse ɔbra ɔbra nso so ɔnye wara abɔ. Ɔnye wara Yɛn abɔ. nyinaa na Nti yɛbɔ. wayi to obi na anapa saa aba da ɔbɛwu ada. Yo, abusuafo yɛde bɛsia. Interestingly nnɛ yɛn nyinaa yɛ Rasta men na yɛahyia wɔ ha sɛ nti Ras Juma, Ras Kuntu Yeah man. ɛna Ras Tiki. Yeah man. Yeah man. Anɔpa yi yɛhyia yɛ yɛde dwumadie yi ɛbrɛ mu yɛpagya yɛn mu. Ɛnnɛ yɛ Fiada. Nyame yɛ adom a Adwuada yɛbɛsan ahyia. Mmom kae sɛ throughout the week yɛse Book no lie nti yɛ pɛ sɛ adeɛ bi wɔ hɔ a wobɛtwerɛ. Gye receipt, twerɛ will, partnership, nyɛ sɛ madamfo no no nti oh me trust no, twerɛ biribi to hɔ, eh, company, twerɛ biribi to hɔ, gye krataa bi to hɔ, obi rebɛgye sika akɔ, mesrɛ wo nsan ha ma me, ɛhia paa, yɛsɛ akyinnyeɛ nti, ɛkum so nkuro nsuo a, ne yɛhwia hwɛ, akyinnyeɛ nti, catechist de sika ma sɔfo a, na wabɔ akyire. Adwada Nyame yɛ adom a yɛbɛsan ahyia biom. Yɛda mo ase.